dia ba ku bi wo ma ogide wo mpa sa Ghana forma ne tumi na yen so saa asem na papa no edenam no asem apanyini eka wasem ni nan se Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia wa hyebo se Ghana forma ne tumi no be mampani a ode asoafo mako aduonum 50 ministers mako aduonum ena be adwuma sanse mprempren Ghana ministers any deputy ministers a NPP aban mampani na nado ene omu ya adwuma no womo buru oha ene akiri womo doso papa nanso Dr. Bawumia se obape obate so amana bedu aduonum 50 pe ena ode womo be ya adwuma sanse mwe na mranim ni Maxwell Opoku Ajiman se Ghana fomo yemfa yadwen emma Dr. Bawumia na yemma ne tumi no na yemma ne tumi no na yenhwe sampa saasem ya okan obetumi da ya adwuma ne sensakra bi beba oman konkrun Ghana mu a we ni na no panyini ewa wrehemu se ebetumi de nsakra ya ba esanse ministers and deputy ministers gu Ghana wo mo chen Yesu Kristo aye tontom no ewa so dem ye hwawa wo mo papa Ghana toduane mo mudi Ghana to petrol mo Ghana to car mo oman ye ma ba bi omdo mutibeto ye ma omo ntade ombehye enuma bebre oman Ghana yen ene efawonka eno ne ministers ni deputy ministers no entema Ghana ye boka susuro anva so bia enim eye mpo na komo ye adwuma hu akeke ankeka bi se deputy minister we de o ye adwuma boa Ghana se minister we de na adwuma o ye papa enkanya ya bebre na course 90 hu adwuma papa bi a wo mo ye bo man nanso gba ne ye bo mo ho ka enti Dr. Bawumia say so oba obete so amana kodu aduonum 50 ministers pe ena ode be ye adwuma de a ena owura ne se Ghana for yema ne tumi no na omra ne ye so the ministers aduonum be ye adwuma no eden fa so papa bi ebeba. And they say, Osha Constitution, I talks about 19 member cabinet, then other ministers. Say, who did 19 at all? Now, the first and another, what 10 regional ministers, no? How they 19 plus 10, we are 29. But I say, yeah, 16, 80, a better 35. It we are 35 for now. In fact, what is the essence of deputy ministers? Deputy ministers, I will be no minister and car. But so ministers of state, but the totality, because as for regional ministers, whether you like it or not, you have as for deputy, but there are other ministries in Swa. One person cannot. And also but also simple idea. Now the intention of the drafters of the constitution can say cabinet at least 19. It would the I think it's feasible to have 15. It's a commitment. If you don't have the commitment and you want here, but if you are bold and you are committed to a cause, say I want to run a lean administration. Onipa moti so kasei eye chairman New Patriotic Party NPP amanyoko Legal and Governance Committee emranim ni Maxwell Opoku Ajiman. Adishimama yatwa awia pem tubre akan kase bono so ede amount kan na se ne so say ahaya number 1 akan radio station Ahenkan 93.3 FM so na ya pem so akuanim ewo nsafufro enso emu a said nyina yenim se ewo abato enso afimu no eduru sana na chese adaje ni eposo ede ema amanyofo mo omayimu enti MPP ni edis wo nyina atiasim a obia eye campaign so mo ya amanyokuo atwetwa wuro mienu a Ghana hanum fiti ebra yedi kamamika bi eye adwuma yakwa abato so bia mu baako ene di nkunim enti abato bra ne so a sa amanyokuo mienu yi ene obia so ehwe wonum anim na wonum campaign yenim ono ensem do muguso mburuburu bi so pa ubawram ewo New Patriotic Party MPP amanyokuo ni ma Wamu Franka tuni eye Ghana mapanyine abede chire Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia sanso ana di samanyoko na kate owura John Amani Mahama kane Ghana mapanyine ono so ade tu Franka ade ama wone mo na tiai se Ghana fo ebe kaya wabre disi fo wone mo ewa ba mu aja omuguso ebu oman no ana Ghana fo tiam se da bi oman ni nkoye etia nyi free wone mo ensem ne yaje free omo ensem ono na MPP nanado danko akufado one na bede che Dr. Bawumia ma yakrado se ombeso tumi nim se tutwe abebo ma Ghana akona nim na enumuo no utie sabre ni mu a nanado danko akufado obo entoa okogina baabia 2016 nim asem na meka yo okogina baabia no okansam bia wasi wakofa orura bia obo na tidoma cheze sa orura ne de eba no economy ho totoye ne ho dwumadie de a watenete cheze wa bepa nanu na obusa so Dr. Bawumia wo fa no ma Dr. Bawumia orura no
yɛba na economy dia wa bɛn ɔyɛ economist wa bi seja ɛna ebi kura kyɛm so ɔmo fɛ no ɛyɛ economic wizard kura ɛna ɔno ankasa ni twetwe mu twom a me samra ba omia kura bɛka yɛ sɛ ni kuru no ɔgyini di ɛba na economy na sɛ sikasɛm toto yɛ ho a ɛna yɛse yɛn tabiri Ghana ma wɔn a ne yɛhwɛ do ɔmo so ɔmo de ɛbɛkɔ ɛde ɔmo ne bɛkɔ ampa yɛkɔto aba 2016 ɔnana da kwakfa no Dr. Bomia di nkunim ɛne yɛde Ghana so ɔmo sɛ ɔmo atoto nneɛma ekurakura mu aduru baabi na kyerɛ sɛ nneɛma nkɔyie nneɛma nkɔyie Ghanafoɔ tiam yɛho kyiri yɛ no ɛkɔm nie kyerɛ sɛ dwadifoɔ so se yɛtɔ kora yɛntɔ anti ɛkɔba ne se no na ebi so kyɛm sɛ dollar no so koraa no baabi ane nam deɛ nya asɛm ketewa na wabrɛ Dr. Bawumia yɛyi ne sɛ running mate ne ba na dan kwakufa do no ɛne o kyɛm sɛ waba dollar yoba bɛkye no ɛde akwakɔhyɛ dɛm atum de safo akɔma GP fu aboa bɛba form keka nsɛm bebree Ghanafoɔ nya gidie wɔ papa yi mu ananya asɛm ketewa na so na me no kasa yi papa abusa ne sɛ na economy no ho nsɛnkan na hafa now na ɔde you know what the saa na just what the kasamu na to etiama grofo bebree duru wɔn nte aseɛ ɛne etie ɔpanyini bi so abeso wɔ kyerɛ mu de ntia Dr. Bawumia ne economic no anasa economics no hwɛ na unhu no mane tim meka ho asɛm no ɔpanyini bɔwura mu andi samanyɔkuo ni mu a wɔno ɛyɛ ɔpanyini kwankyerɛfo a emranimfo a wɔn wɔ andi samanyɔkuo ni mu no wɔn ɛhyɛ ɛtoto nneɛma de ma wɔn mo na ɛyɛ Owura Edwin Tamaklu no ɔpanyini kyerɛ mu sɛ Dr. Bawumia enye wɔno o bibi na free soro ana bɛte bayira humam enye nania esense wiase yasisi ya kanfo odu aforo a ne ya kanfo wachacha saa bra Ghanafoɔ ne ya sane mrane ade bɔpɛ so wa bɛn ɛbɛn ɛyɛ economy simudi a obia ne nse saa bra no na wɔseka Dr. Bawumia ni ba ne ho so sɛ dabi de Ghanafoɔ kikan ma menya to boase ansa ana menka kyerɛ Ghanafoɔ no munya asansa mrane na ɔmosa no esense se wiase ya bɔ mrane bebree rabomu eti se duru baabi ne yɛ hwahoa wa ka kyerɛ wɔn mo hwahoa ne sɛ wɔn munya to boase sɛ anamo a yɛ tui ɛfomsoɔ ɛbata nipa ho na mamu a otiri ɔdɛ na ogigi dam kunko na de nketa so a ɛne ɛsɛ ya ne economy ho ɛnsɛ nkaeɛ na so onim wɔkyena asɛm de betimi asi Sebio, as a personal philosophy, what started hyping me too much, and I'm very worried. The hype on Bawumia was too much and was unnecessary. That is what has created the problem for him. So we are economic messiah to the point, Christ, we require to me from economic whiskey. In the economy, no, I show us. I mean, my study economics for Lagos. Near of course be a friend economy of Ghana. Economy of Ghana, of course, no. A be humble Ghana economy and responding to anything. It will humble you. It will not go for a hype. People about the economy be suspicious of the hype. Alishimama opanyina otene kan wono eye director of legal affairs ewo eye edisi amanyokuo no emu Owura Godwin Eduzi Tamaklu na atene kan no Twatwofo panyinima ndisi amanyokuo Owura Johnson esiedu nkatia papa yi edentwabo ahyehye so ewo poemantemu nyame adom obehya sefra chimodan eno otuto ma akofo ansa yirebi na ofo ansa yirebi no oko achem akokwa aso eyekura nkese ba ko ewo ofo ansa yirebi abeto ampeso aso na achem akokwa aso Owura general mosquito koprunzem gu opapa okwa ye okotia na ma no kwanse Owura ekwadem kototen ena Johnson esiedu nkete atwatwofo panyini ema ndi samanyokoi ose ne munso ma dia be mo dia osane nsem gu papa yaman boni obofopa gable kopio no no ensem bi otoma ne yen ena Owura Johnson esiedu nketea kasa kirem ewachem akokwa aso se epoema ntem ohu ade bia ne Owura ho papa oso ahyeda tena sidin ti se ekonfo a ohepetetakrem wahwe nneoma di beye mfie kakra ni ye to ba bia poema ntem de NPP wam ye to ba bia poema ntem NPP wam enyazem ketwa tese NPP etumi nya abato ne kese wa poema ntem mama MP kura etumi kase me manye campaign 90% menya no wam entima mu nsuro akiri enti Owura Johnson esedu nkatia so otetinsem bi se ya na ne Owura ho papa
na ɔse yɛ ɔtete nsɛm ankasa sɛ yɛbɛto no bum na ɔde hwɛ mpuntudwuma sɛ ne mpuntudwuma no ɛbɔ abiri a ɛnso bɛhwɛ mpuntudwuma ɛwɔ poema ntem no na tatantan yɛmfi wɔn yɛtwi fa wɔn so sɛ condemn ɛno na owura Johnson ɛsɛdu nketea ɛka kyɛ mabu na wɔ akyema kokwa so ɛna titiriw akyema nsa mansini mu ɛne ɔdan mansini ɛne mpɔtamia no sɛ nyinaa sɛ tu ade bia mo to abama NPP amanyoko adan a ubebisam yes ya nananom na mo ye NPP fo me de me nana otwam me nana wawu kon baabi no ye NPP fo ye nana ba ma de no ye NPP ni entina nso na ye NPP fo Owura Johnson ɛsɛdu nketea sɛ mabu na wɔ Ghana titiriw ene poema ntemu moyɛ madwen sɛ mo nananom ɛyɛ NPP fo ɛno nti musum bedi NPP ati ato aba enye na munya mpuntudwuma de a ene sɛ ya na mbɛkɔ no Owura Johnson ɛsɛdu nketea atu mabu na wɔ mprempren fo sɛ de ewu no wɔ munya ma ne nkɔ na mprempren de no wɔ mo hwɛ mabra bom enhwɛ mo asetenam emfa ho ento aba mo mo nkase ya busua de ɛyɛ NPP nti ɛyɛ NDC nti we ya na ɛbɛto ama no Owura Johnson ɛsɛdu nketea sɛ so mo tɔkɔ so ɛyɛ saa de mpuntudwuma nso de bia ɛho bɛyɛ den ɛwɔ poema ntem sɛ ya papa ne nsɛmɔde tu dwa no na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ mabunu ɛne adehye wɔ poema ntem a wobɛkɔ mansini bi mu wobɛkɔ kuro bi mu wobɛkɔ mpɛsoa so bi no wobɛte yɛyɛ NPP fo odi apɔnkye kraman kra begyana na de NPP ahyɛnso de gu no ho a ɔno a na yɛbɛto ama no ɔsɛ ya mo sɔre a monkɔ amusieye na monkɔ kankyɛ mo nananom a na ɔmo di NPP sɛ nana sɛ sɛ yɛfie de NPP na mo de titin yo na maba me padwuma mo madwuma nye nana me peska mo ma miska na me nana makɔ wamu so ana makɔ wo na so me paduane ma maduane ndi ɔsɛ enye ye ɛno kyerɛ sɛ de atwam no ɛwso mu gyan ma ne kɔ sɛ wɔn nananom ayɛmfom so a ɛno nkyerɛ sɛ wɔn mabu no aba ɛne mu nipa wɔ poema ntem so mo nso mo nyamfom so nka sɛ yɛ nananom di NPP akyi nti yɛn nso yɛ di NPP akyi mi kensu mu nyampontudwuma bia poema ntem sɛ oba NPP so ba ensɛm ankasa na wasɛm nko a suku dan tumi sin wuram kurobo ase eburu mfie wɔtwe yɛn nyɛ NPP nti na omugu hu na NPP nso edi no agoro saa obekɔ achimadu bi ase ɔhene ayimfie ne ade ase ayɛ clinic na wɔn mo hwa yarefo hɔ no NPP na omugu hu na mo hwɛ obekɔ achimzefo suku dan aka hɔ no yɛntumi nsin wie NPP na NPP nso edi ɔmo agoro sɛ de ɔmo de bebi ɔyɛ ɛsra ɔba kyerɛ ɛnom ankasa ne abotosɛm ɛna ohu ɛte ɛwɔ poema ntemu Owura Johnson ɛsɛdu nketea sɛ ni nyinaa no ne fapem baako ɛyɛ sɛ yɛ nananom ɛyɛ NPP fo nti yɛn so yɛbɛto ama NPP ɔsi daabi mo nsesa madwen na ɛbrɛ sesa abato yeto epem puntu yeto ewese asitremu ebekoye achimba mu hano yeba ha abato druso a ya de etatia ne se yende yewo yeto MPP mu ebi kura timika se oche sebi odwan fra na de MPP chichire ne ko ho a yebeto ama no enuanom eba saa na madane politics no abutu ese yeba na mu adanse a adeɛ kɛseɛ bia ɛyɛ mpuntudwuma aba kromo ha ɛne mantamu ha no ya efiri NDC ensa no ɛne ɛdeba menim sɛ ɛnɛ ɛmranteɛ no wɔn adwene asesa yɛne nanom a wɔn abɛtwa mu kro ejira bibi sunti ana omukoye MPP satam no na ejira de omunya free MPP mu ene bebre awuko enti ene niema ehia ye emrante ene mabawa wokrum hai sauna na bi na koye UP party ana nam so a ene wo so ba be MPP a bisa wo se sa wo pa adwuma ye na ko ba bia ye sie wo nana no na ka se nana ma me adwuma wo benya bia ye e kom do na ko jina ona nano amuso sa nana mami aduani ni ana bomeko huma ubenya biadi Owura Johnson ɛsɛdu nketea ana mote so de nsɛm wetu dwa ɛwɔ akyem akokwa so santo aso etu epoema ntemfo nyina futitiru ene achimansa block achimansa block no so yewo akwatia wom yewo achimso aduro wom achiase achimodan ofonsa yirebi asenema nso across we nyina kabom eme ye fe no achimansa block ena Owura Johnson ɛsɛdu nketea etu wom fo sɛ wom nyai party ba ko madi akira aye NPP amanyoku no
womunya wo machidi na mo nsese mo nsa no 90 wo madi NPP achi a wo mu humpuntuma ana bibi kwaso mpo wo ka aban ni mfi wo no eyo mu hu ana Owura Johnson Asiedu Nketia etu wo mfo esre wo say wo munya NPP amanyoku na chidie na mo nsese mo nsa no empe party fufuro emra apuye mantemu enti sese no una nanoma ba wo mo de ko ene na aduru so ede ba na wo ba ya wa brabo ebesi yie na ma wo so watimi awo ma no ahwe o ma na o ma ba bo bra papa ede atena o ma no enu na tasa o dwene ho enti aban a wonimu se ono ba ode mpunti oba ono se wonto aba ma no de onya hwe no ono na wo beto so ato aba ma no oba onye hute e wo krom ha efri se politicians they almost pan say obeto abama wo enunti se baabi wo ho na wamfa mpuntu ankwa ya ntomma no na se baabi wo ho ode mpuntu oko wamfa mpuntu anko mo beto ama no so nya mpuntu no a ode beko baabi a ode ma wo mo a wo beto abama no na mo mo de no de wa befa no mfaso na ode aguso na da bia motimo ebisi mu enunti sabre ena sese mo so mo fa ho adwen na Mananti constituency ha maunu se mo ahokeka se mo pese mo sesa ne mam na ye party for no a ebedi mo anim amama sesa no omo sori entokwasem no kra no Owura Johnson Asiedu Nketia aka General Mosquito esande to su no ochire mu se ofonsa yirebi ansa na oba anum sei ene obedu honomo ene ogusu ebo no nto ano wahye dato no bo aye hwehwemu nkakra ye ka amanyosem wo ma bin wo ma che wo mpa baako a eye Owura Asiedu Nketia na wafasa nimdie no so ene sa akonya no so ene o kyese waye hwehwemu kakra e wo fansa yirebi enkro toni ni namu na de wo ni se omanfo wom dodo na empe odumnyafo kojo ponguruma empe wo so sisiei omanfo dodo na ho afono no ezanza papa no akwa ese eye anom de tumi na ma no wam eye anom atoma no wam tini trim ayne de ena ni ti ayegenden ena odi trimde egu ofansa yebi fo so enu nti o se braso wo se omanfo wo ofansa yebi esese omonsa no no mututia odumnyafo kojo ponguruma no montuma Owura Alfred Osei Poku adodo na afa ne kinjaja oye NDC amanyoku no onipa o mapaw ne se omra meprem na hyebjefie akonya no na osei ohuni so Owura kojo ponguruma mpuntuduma oye ene bra omanfo de amano no esusa enti wo so mo sesem no mo de ma NDC amanyoku Owura kinjaja sade bia kinjaja edom betu fa tisamframa Media research amaya no constituency ha ne se constituency for no wo mo mpe current MP no na de obedi na de so a mo baboa na ono so anya akwanya abedi ade no we sorry a o se mempere so we say skirt and blouse we say mesramo enne ha yi amabai party pani a obeba krom ha enemy ebia ni machibi anunti Samu beyi muyam na maya adwuma no na matimi asakra mu e the reverend aba ehon faso ebeba mu nyina mo so no bia na dwen se onu bedi the reverend na se na reverend free ho a onu benya bibia me ka kire mu to se mo moa na mudi nkugu a mu nyina na mudi nkugu Amuti so ka say ye for Penyinima National Democratic Congress NDC amanyuku Owura Johnson Asiedu Nketia odi nsem weni na tudwa e wachim akokwa so e wo achimansa mansinimu abusuafo ye pem so akoyanim na amanyosemmua ne yeda so enso ejina ye free NDC fo akachia na ye sanso eko eye New Patriotic Party MPP amanyuku no wonum aso ye na obodram ewo mampanyine atena ya Jubilee House a opanyo na hwe engitawudi adwumade ntotoye eso ede ema eye aban no eye Owura Ahen na wanukro ya no obodram ewo eye awutu senya West Abato mpesua so a ene wo finfini mantem a MPP amanyoko no chem se wono na wonhwe no wonyinam emprim na hyebadwafie kunya no emfa ema wone mo na Owura Ahen ene adehye no mo a one morning pesua so edi ahyemu aka wonu ni tirimu poni ni nim de ewo ensem de akyere won sade be ya one mom kwakwato aban betime gina so ato aban dudu mu enso ede amano na enumuo no ade wodi tudwa ekyere mu ese
ene wohwe amanyaku atwetwa wuro mienu na wonom enso ani abere ayetumi no enwo a wonom frank atufo nom ene ma amanyaku no bowuram ewo MPP amanyaku no eka wo bie edi mu tintima na womo frank atuni eye owura Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia Ghana man panyini abedechire sanso na hwe edi samanyaku no aso yenso so a opanyina wo gyina matu frank ade ama wo mo eye ankane Ghana man panyi owura Dramani Mahama no se panyufo yi wo hwe wone mo a obi anya akonya asoman no kakra na owura Dramani Mahama do no de wonya akonya kura beye omani nyina panyini man panyini achese na nya asem ketwa enu achiru so no wo hwe eye Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia de aja babi otimi asoman na koduru ani se woye Ghana man panyini abedechire na hwe ni mudia omunyina so eda na dia wamo eso ehwe so metim de aboa Ghana wachese ba ko die mu oduru pa eche ba ko na ochemu se so we Dr. Bawumia as a vice president no waboa manei emofra mu ko school to aso yi wamo ko no okwa omawofo anaso mahwefo ntua taku sempo anase kapreba de yensa abofra na dware na wapene bag de abo na chie woti do ana kro no afi we owura Dramani Mahama so a yedi Ghana sha nensa emofra no omuko eyesu apowa huduo mu a na omoje anum hyede agakra eye na si training ni teacher training for no na ka anum hyede yi eboa mu gakra o na so owura Dramani Mahama ba ye wonde oba betwam oye firi ho na jese papa no wonungu besua wo de hyede hia ne sa wato asu biem kyeremu se epepe ose bonto ose petumi ebusa ni se na ni suade hunu ene nneoma wo ma Ghana no ene se ya osi oh me 24 hour economy ba eno no opanyini ekere sei osi oh onhwe ene no ye be hihye na Ghana fo no yetime hwe ne ya adwuma da mu ni nyina na nu ni se no ebe kwa adwuma no pa ebe kwa awia na bia kwa anwumre sa yate wo temu so we kura mpo no o se wo mo ye night na mo bo adwuma na Ghana dwoni sei o se ya na bi wo no moja ye wo eye adwuma die bi afa ni se night club wo mu se no mtontonsa wo ene nam ni ade ho ye ni je bi aye wo se wo mu kura so ye be mo kwa na 24 hour economy no wo mu so de wo agimu bi anu no re yu je ayi chem se we yala we nyina di piaka ye pe police be boa ma mofra dachi atimi people a wo se 24 hour economy enu so de ka de etuadu oka che Ghana fo so wo to amamo wo bese onu a bedane no ho temuafo no abua muamumua 24 hour economy anazi 24 hour night club nie ene wo free SHS ni mienfa gu nsaniani den na sombo wuyi agide se be boa wankasa na boa wososo da tinchirma a wonum ebeba 2024 elections yi oyam na oyi na ye dache yi na yate ensema political parties no obia ezato ho yi na yate we pay free SHS another we pay 24 hour night club we pay free SHS another 24 hour night club na me wa reshape de yami adom Eugene Himbe member of parliament e wutu senior west constituency nyama bokodo wa han obewe na fe my yats now do na develop a man Arishima ma opanyina wotene kan wano eye opanyina wo primra sebedwafie akunya ewo ewutu senya east west abato empesua eso wo mfifini mantamu sanso na bowuram ewo eye ma panyini atena ye ono na hwegita odi adwumaje ntotoe eso owura Eugene Ahen ye toa awia prem to bra kan kase no so no wasugu so ya wuche kase yi ewo Ahenkan FM what wasum papa no enane enanan nano dwada ebobo sumene de tosumienu awrewo semesi won krampuni mantemu school entoaso ba kum ene se suani ba ko efe no Edward Saki na abemu abakọ no so na ne colleague onini na gina pe ye fe no Godwin Mawuli etwense yi apaso de wo Edward Saki ebo maako miensa ema abemu yi afamu to nanan monsedo ewo Owari Senior High School ewo Nkran we ababya brewosem abayasem kese pa ewo Nkrampuni mantem tituru ani school mu onomo enam so ma samiken Director General Ghana Education Service Dr. Ahenkan Akan any school head master owo Owari Senior High School any penfo do bi agitwi any trada eko school mu onomo endra eko abusuan fie endra
sɛ ɔmo kɔ akɔhwɛ abusua no ma ɔmo yɛ akɔ na ɔmo kɔɔyɛ no ankomodidie mu na genius for dan kwan ɔmo bɛfa so ɔmo bɛhwɛ ayɛ nhwɛmu wɔ saa asɛm wei ho no nhwɛmu no kwan ɔmo fa so ne sɛdeɛ ɔmo pɛ so ɔmo yɛ no no ɛna abusua nsi daabi ɔne ɔmo